Abusuafo mama kwaba eba Susan Media Toso. Enasu yada fofra Onyankopon ede acheyen. Ene aba bedu kra ede Kenya ase a eno so Kwabre East Municipal Asante Mantamu ene aba bedu babu ye ni akonhomen. Na wo hwe kro Kenya ase a ya wo Garden City University College ene ni hostels bebre ewo ho. Ya wo police station wo kro nim hospital wo ho. Ya say Kenya ase nye kro ketwa na wura kro Kenya ase ni sumu a ubenku mu na se Kenya ase primary school na nchen ho no ekwan ya da ho ne so so timi do kwa akosi faade ai mamponten kwan nim etimi do kokosi ho eno nti se traffic crash e wotafo so ame ho a utimi bewuram e wo Kenya ase e de kokosi mamponten kwan ne so etwa so ekodi ujuma eno nti aba bedu kro Kenya ase die ni aba babuya ni akonhoma arese de ekro Kenya ase esoso emu enema ene akwan adaya ewom esitie eno nti monka ye ho ni ambuya ni akonhoma emfisro ni arese de ekro Kenya ase so ayate ne nka no esitie esiye fe nesiye kese efa Kenya ase American eye Kenya ase a ewo Ashanti region ai Asante Mantamu Kenya ase ene ne ebebo ye ho akonhoma enti monka ye ho ni endi sa adwume edamase